so wo mfa amanga was ya adwen ya adwen hwani fu da petesi wona edwene won ho kura asem de mo yanwene ye ho a enti na no pay no so yebedi mu nkomo na eno achi na Senior Staff Association omo ni fusak omo de omo call strike na omo suspend omo de de be na ba ye yebekwa ko bisa wo mo opani su tu Ghana mpanimfo na afa bibi man mpanimfo nyina afo sese ne ya ko G summit ye ko asmasi summit na anu sei mahunu baako Singapore African Summit Ghana ekobi I was saying we bury our heads in shame na just say wo man die ye ni hu out de kra o Singapore ye nuom nyina na nya afa ahudie penne Singapore organize Singapore African Summit na ye mpanimfo dimirika ekobi hey mo nso so de obi be say warrior mo warrior papa mo Woni midina abibi man panimfo no bebre no a wo ye abibi oba Ghana ha wiase ana say African countries ni ye maku 54 leaders na ewo mu no bebre no a yeti bonkoso di omuni mu ani ye kwa African Summit na no leader baako no mo se ofiri himpo se Namibia so hwan ena opeso ye zoom na hwan yampo a president benya opeso ye zoom Malawi president opeso ye zoom no o se ni krum one network ne nya papa ena wa fa aeroplane we tukun akọ UK e hono no ko ye zoom na yi wo ye president wo senke wo ba ya ye kire ne di abab hwe na chi ba ayi ewia ne agya no o man pani mu ase network nya adwuma wo krum nti watu kwan Wurade Nyankopon mama min kam nya mesem na mesem e kam anwosem a wan hwe ya media tema no pay Enunti na no pay and some be break kan we hu yebedi mu nkomo onim say Ministry of Health omo chiro krata de kokoma shake no a ye senko on fa duru famra no shake na respond ya no pay also obetua sika no a ekokodi ni ho no so obetua obe refund ni nyina de amayen na nke ye hwe ni mu so de 300 doses of Sputnik vaccine de ebemayen we nya mfa amayen de a ene na enya nto a enya ntua so de sika mayen wate ase so de sika ebemayen mame konkodi nkomo bi mra na fe ye nto aso papa wote ye nkan no pay ye mo ache ye ni o apomba ko de amiado wadaro mayen ne wiem wo bre ye tie bi nchia wetifu na newie mu bobre no yemfemfi mpoano aflawo keta adantema nkan ha so pon kid costa krade takwane agzin anape ewie mu be kusu kakra ema ewie mu so boka kujina 30 degrees Celsius na eko ewie mu be 2 pm eko no kid costa krade ene takwa so be pete kakra ho afi eba nothing portions na boli tamale wale yindi na brungu bogatanga savelugu damangu nene mpate mono yumbe kusu ama yumoso doka kudina 31 degrees Celsius beye enyumre mu beye 4 ekono tamale bogatanga ena damangu so be pete kakra ho afi eba inland areas na sunyan kumase techiman kintampo obuase nene mpate mono anape yumo be kusu bebia popo ne kwa ewo no so be pete kakra maybe almost over 31 degrees Celsius. Na eba eastern portions of the inland areas na Asamankase, Kuforodia, Akimoda, Abuabo, Asane Batebi of Wanse, Akroso, Nsaba, Akwetia, Suedru, and Patemono, and a pay, Irimbe Kusu, Bebia, Popone Quire Wono, and so back to Kakra, Iwi, as we almost over 31 degrees Celsius, and see Irium Bobreno. Okay, Papa, yeah, that's BB Bessan Babium. All right. Enti na chese yani papa ni ene kwatwetwe nkomo all the way from Ghana Meteorological Agency. Atna ekesi mu ne ekoso ho no mo ene ode amayen na wiem wo brensem se ne beko one yen ache. Sima no adwenum emienu ena abo apa no pa no nsia e ho. Afi yentinsim ne hwede na no pa nyame bofo kronkron de ba ye na ye nsua. E wogidie se ebeboa yen. Ene nyame bofo kronkron ba ye no se carry each other's burden. Carry each other's burden. Na just yen so aso yen ho konua
Anɔpa so obeti aseɛ sɛ ɛyɛ wasɛdeɛ sɛ wonua wɔ ɔhaw mu a ɛyɛ wo na wɔ ɔhaw mu a wobɛnyi akyɛ. Mese sɛ obeti aseɛ sɛ wonua wɔ ɔhaw mu na ɛyɛ wo na wɔ ɔhaw mu a wobɛnyi akyɛ. Ɛyɛ wadwene sɛ wonua na asɛm ato no nti mfa ho. Mpanimfoɔ sɛ wokoto sɛ aboa no ɔto wonua so a sɛ nke betimi anka nyansa ka sɛ wɔ sɛ ɔka kyɛ ne sɛ sɔre no so san sɛ sɔre yɛn so san sɛ ɔsɔre firi wonua no so pɛ the next point of target ɛyɛ wo nti wokoto so wonua ho akye no ano dam kasa tenten ɛnyɛ woa nti ɛnyɛ woa ne de anto nipa ɛto dua madam ɛto wonua ato wonua kɔ ha mu ɛyɛ woa nti yɛ ate aseɛ utiri mu ɔden dodo o jai saa utiri mu ɔden o penkrofo ho nsɛm keka jai na ɛmoa wo me say o penkrofo ho nsɛm keka jai ɛmoa wo o yɛ sekuni dodo o yɛ sekuni jai ɛmoa wo tesa wode wonya ntoma sin ba ko twa wo mu ana akodi konkonsa ɛto nua to ɛka wo nua account ti asese se wunua nam wo haw mu ɛyɛ ona nam wo haw mu ti asese se wunua onam amane mu ɛyɛ wo a na wodi mu abi ama no ɛna obɛka ne nsɛm kyerɛ wo wie ya wo si awo kafra ɛna na wo pɛ ne nsɛm atie no o ka kyerɛ me empani nsɛm nko a metiri mu pro ti kro nkwa gina ɛna wo keka nsɛm a wo wiase nyina na ade daadaa no ɔka mu nsɛm nyina kyerɛ wo wie ya no wo si awo kafra nanso edie wa mantem wonye madam wonye bra wonye ofa wonye jai ti asie sese wonua ena mamane mu eyewo a ekom di wonua e wo se wote sa pains no se ekom di menua ye me na ekom di me menua ya ye de na ekoyi eye me na ye de me ko if you have that feeling sese tunua towa onua dwemmone mfa ma wonua ebia na yawo se ne the reason some of us we have sworn heaven and earth so we will continue to speak the truth no matter what politicians never try but we will continue to speak the truth adia ba ko yem biggest challenge e wo Ghana as we speak ene se wo kan okra ne attack wo no wo kan okra ne attack wo se ya attack wo physically and emotionally ne attack wo ye be attack you emotionally because ye be di watemu a wani boss wa ye mehyew the reason I mu bia ya adwene say emfa wo ne nia wo mo ye nanso ye be koso aka no kre no ene say ye nim ba bia ne ye wo sa wo da sorry na unya ya nka wo be kwa adwuma nanso so adwuma ni ba bia wo kwa you will feel the pains of obi being unemployed enti se nyame ye wadom na unya akwanya no a carry your colleagues burden. Carry your brother's burden. Nyame ya wadom na wonya akwanya bia me pacho eya aka ba bia na wo na hwe ne na ehwo asetena tie so ati ase enti mim no me betena no ma minim sania obi eko school wie na what application letters e de kokokoko baby so akopa adwuma na ye de you hear from us na wonya hear from them minim how it feels to be unemployed sitting at home. It is not like, oh, you're incompetent, you are competent, you are qualified, you are a graduate. I know how it feels because I have been there before. And it is in a mia drum. Na we hunu me mobo. Me ananka me nsana me mfatano we hunu me mobo. Me ananka me sumi tifia na me ti apan. Me kefa me bo. We hunu me nso me mobo. Na se maba betena ha no mo a wo se me nka manu ntum ma me nka nkyere mpanimfo ne se ye di tumi ahye omo nsa ye nya omo mu gidie e na di tumi hye omo nsa e di ntomo mie bie nwuma akwada betimi aye bia konkwankoro wabom enya adwuma 2 years 3 years na adwuma na gu da bi me betena na me ka wo se ma me nka why ma ka kire me ho se I will carry my brother's burden so I will speak for them. I will be a mouth speaks for the vulnerable. I will speak for them. You got nerves.
Yeah, can't know what one when I with yatim. Because only ni pursue muntia. Oh, ni pursue muni ya mo appointment. Send my appointment and so mra so fast one family nipa. Obey ye juma vigorously to make sure that people are benefiting from your appointment. Because what I tell say you will never carry unia burden. Or how near money unia no mu emfa ho. Abededi unia no mu mfa ho. Asam to no obeka kire wo kra no sere no because unu ni say nya wo na to. Ni kunu ja no a wo pe obi aka na asam a kire no. Ni kunu buru no wo awade ni mu a o pe obi aka na asam a kire no. Otutu nani a wo nani beto wanim. Obeka kire wo wie ye no. Ene won so de asi apampan so e na wo ton e na ehuro yi. Adwa mansa wade ho asem ye de ba. Bra! Carry your brother's burden. Have a feel of a human being for your fellow human being. Mumu bitiri mo ding dodo. Mo bia no masan kwa kwatana transfer dem. Mi Nyankopɔn ka ma mebɔ ne kwasia da bia no. Ka me nsa begene. A Christopher aba na nsan tiri mo ding. A Christopher aba na nsan ya wudifo. Nyankopɔn su ni binimu mu. Se komedi ni nua na obumfurumpa wo yanchi wo fie kura no a obeboabo sika na no de akoye kofi ni ama me aboye nsam ama no. Carry your brother's burden. Te unya yi a wonka. Understand the pains of your fellow human being. And then your friend say Christo ni. Galatians chapter 6 the verse 2 to 3. Yankan Galatians. Yankin kan Galatians. Chapter 6. Be your Bible no. Yankin kan bibi. Yensuya bibi. Yan carry each other's burden. Unya wa o ye mu ye wo a. Unya wa manye mu a wasa won so ti asese ye me a. Unya nyi adwuma nye no a ne. Wo tira ye yi a wanya appointment no. Fire juma pama so mfa emra mfa so emfa nko wrong nkwadan ni pieto. Mr. Politician, you are expected to make positive impact, to create avenues for your fellow human beings to succeed in life. You are not there to amass wealth for your own selfish parochial interest. Hey, carry your brother's burden. Later the office why I watch them. Bear ye one another's burdens, and so fulfill the law of Christ. If you want to be called a Cristiano ni a fokasa, Hebrew fokasa, but the English word a Christian. So person ya catch sampa. Christo ne marano udiswa. A come do me feel that pain. Men can't say you have been given the opportunity until you are going to misuse it. When you are quenyan into the basis in Crawford, would ye Crawford, you munya woman. Yenya bomi, the young mammy appointment, ya damn the bear woman, or to our normal, Madam, bra. The away and wow. Carry your brother's burden. 3, na mean sorry so. For if a man think himself to be something, what you say, what you know, say, oh, dear common no. And into what the good thing now, ubetimi I say you will create NAPCO. Because NAPCO, no, at the end of the month, they will get a stipend. Before God the man, you know, says a stipend. I'm with the man crofui. A one can soon kusi baby. But say, oh, aja uti na unia jumayana will be so creative. Look at this. Hello. And I keep saying, say, politicians, you know, if you are doing something for the good people of Ghana, don't ever think, say, you are doing us a favor. You are not doing anyone a favor. And inti o mampani be ko baby na obehunu na nanom yesre wo yakwan say na we dey yesre wo yepa masa. It is your rightful thing I was who enjoy. Oni kwan katira no sami ni kwan. E yo no so asede se so be ye kwan de ma. But now is that what we see? Politicians, you know, if they are doing something for you, they think they are doing you a favor. Hello. Carry your brother's burden. And I've got a list of
mpanimfoɔ CEOs ne prophet bi a modern nkurɔfoɔ kɔ hyehyɛ mo office ya na mo worɔworɔ mo ho fefe wɔ mo ɔmo sese ha ya bɛbobɔ mu din na mo ntena hɔ mame nkɔmra awurade adom no ɔso mfama wo ne honhom mu tu so na ɔma wo nipa su ɔmfa nipa su ɛne nipa tenka nhyɛ wo mu na mu bi tiri mu ɔden dodo ɔsɔfo ɛfo nka se yɛda ase bebree chop money na ndra yɛn nsa kan yɛ nyame nhyira wo nyame nhyira wo woyɛ ne da nso anka yɛ pa abrante yɛ gi sɛ ne nsa nka ne deɛ no anyways mame na aseme kwasan ba yɛ ba yɛtoa so ɛyɛ maakye nkɔ ba bia Sports. Yesterday, the German Bundesliga